Odwa kwantu akwese aduane ekom de wa emfa hone baabi aduane ne wo obekwa akofa sa na odwa kwantu etie enu nti wo hene ba kesese wo de akirem baabi a odo no wo emfa hone kwan ne tenten se menantie se mawia me de me da se maduru me dofo nche na ansa na obeka sa asem no wo bu be mienu eto aso enu wo mesesi su bi anano pay will be at to be a comadada, and what they are quoting argument. Now, Uti will be the and be better, dear. Loneliness. Tete for no monument, so a motono baby, a yabrofono, or more said that me or monumsa. Because the awatiani loneliness, the I can only be a mohino back is or a bad beer. Ebesa start enyo no ebesa start enyo no ebesa start enyo no ebusia ba bia ohene ba kisi kan sa abrofo no say what say ya obetimi atro dia mame. You can give me the lyrics on Facebook. Tete for we are smart bia Odo oti akoma o kai bo bia wo de share me no a ye na bra me ni wo shia ye no darling who say me say me no me do no the answer na what if we go me say o be kai ni o how Nempo jata bechi me ya mpo a wo de o be bo for the amani ai na fear body say ni a oda me this ya for so ye your darling loneliness I say na man tin here no e minim say mo te dia mo ntro famra me e ho no hene ba kisi kan de loneliness. After that no what is next go be marry welcome sunsun hene ba kisi. He is one of our living legends when it comes to her life. Hene ba kisi ne Lucky Mensa omo voices e pa we ye Lucky Mensa omo voice ne say I don't know omo ye anuafo ana we ye Lucky Mensa omo voice ne say papa but one thing is say as a Lucky Mensa no ne voice ni mu odu kakra etene wo hene ba kisi de no ma fi odo ye
ejina odo yewu say ya kasi ya to aba sesi ya between ohene bakisi and lucky mensan minim di obewi ni e I don't know but omumi no voice say it don say beginning and make say e ohene bakisi but mitie na me hu say da bi e lucky mensan omo voice say dia grudge from ebu I said, now obu be mienu to us. When I see dua krogin from my ebu, na edua eben so an etri. On the brain to me, ain't yo, Mary area, made a same bedroom of winter. When him say, or don't yaka say, or baby, I ben quine a free. Damfa, what they ben quine free damfa, e command ne boy, ewo kaswa. Na me wadamfo bi wetimi free nkran ha ekwahwehwe ge e wodo ma hinkro enti me se odo kwan ye de wodo na etwa ye ka sai abrantie be nso achechire emo wa chechire mo wodi fi aburi wodi kokofo dua akoma ge bi keke no asa da na ni aba me se odo dia odo be ye eya sam ketwa na minim afiba ti hey minim kwatenti a watcha because of abia odontia I don't know but I think say one also one experience though samre obi nso anwa mudi kosua to so every dome what they kwotwoko na obi krampo betimi afri nkran ha no mo akonsa we ma no pay ya wo kwa ne ge hwaba Rita Obimpe wachro de like mensa kan no minim whether it is true or not making kind enti me part also betime de wodi aba what in saying like mensa ha no kan saying baby o ka say loneliness e hono de na to aso me mante me ka say meti ya na media tro enti wo a wote ya na hono you can give me the lyrics wo betime atro de abra me wo Facebook na say DLFM 106.9 Mehuno Kin Sokosen Mehune de no waha na Rita Bimpenso atrone de na yaba ye behwe de obedi nkoni I don't know because me mante na DJ afiba na wo bonyo no kra na I don't think say hono wote de lucky mensa kan ye afi wote wante nemo o country ne dia o kama obi ate ne duro brofo no a no ahyada arante agum wo ye ba na dan wonte this is way am you smart that the Lumba nso onwom bi aye no ho brofo nyom mante one word say no no twi kura no wonte na brofo so ho dis how the wadwere fa ho abre wade adwendua to nipa so okurom ha o that the Lumba wonye say ebusia medidi Okogyeabour Ocran ebre we ye friend ye kurekurem ye ne Ghana apade ekuo ni nyina na edie eno nti wo a wudi pa wo a wo ye adwuma ye ma mo nyina ayiko wajeme ya Rita Odomple was he said loneliness gonna kill me baby san wakano me I don't know afi san wakano Ma Ken Sokosen or say Lucky Mensakasa cannot kill me darling. Hey, they say which is which. Anyway, minim send your own so ten one. Many a dinner under you. Ebusia show brano anondo abo apan simano aduonumu emi and san about 10:53. Who adwuma mu anasa fe na ukọ samre obi nso apon de wo mu apon samre say no the probability say wo mbesa akobie mu anwumre no eye high especially wo mu a eye security adwuma no wapon samre na nso anwumre obagina ho mekakra na wasa akosa na abrochira bra bonati o ye obi wo honom so a obehye mu ahemache obekofie anwumre ye de ni bia ye wa hay 5 am ahemache 5 am ne wa ha ye na ye befiri hanom ani akwakoduru fie anwumre be no nkono enti wo koduru fie 9 pm a wonti menya hwe wo nenam honom a na wani kum na wasa da nti ye mpie
And to could in someone here, wouldn't mean ye are dancing. DJ feedback say can now appear pa. But I say on won't pay because a human I can say. And to say who could you one year wouldn't mean you are dancing. It was just a special good morning goes out to you. Live on DLFM 106.9. Ye Kura Kura Mubre in here. We are here to make business and we mean business. And until DLFM 106.9, we have a widening marriage with our listeners. Yawari yetiefon so awaye. Wa mi nobia. Hey, I feel very opasem we back of her. I hasten na make that Lumba nyum we ya ma ante one way the cry. Me pacho nyum we tie ni din that Lumba. Me pacho what can saying what shall saying mentias ye. It's DLFM 106.9. DLFM 106.9. I can stand to lose you to someone else. And you way cylinder cry went to mento. I can stand to lose you to someone else. Hey, I say who? Ebusuamu amunim daddy Lumba ye no. What a brofosa. Hello. Am I communicating? As of one brof was am I communicating? Me and you way from A to Z. Hey, opa mami $80 billion. Me hunu. Baby, I'm telling daddy Lumba wakasa a hono pe a deka in a manti we BM na munisi ye. Na hano kra wan kana se daddy Lumba makasa o. Hey, Eurade. Mo frɛ kwa me afum e wa homa no so ma me. Hey. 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 It's DLFM 106.9. And you made your meant 1,000 times a crown. I meant to the daddy can't hear. But me sure say be a metier for no. We are very sharp. They have a very sharp audibility, and so they can get us the lyrics, the content of this music anyway. Richard Ahwe DJ Ghanaman was say like Mensaka said, loneliness will kill me, baby. Hey, and cry. Han was say forgive and forget. I know the mete, but the rest ning na no man te hwe. Edio. Ano pa mi nkran hye se mo wadwuma mi ma me fema ho. Ano pa de me de ma wo ne wagina so de aye adwuma. Ye wo nkran hye. Was say don't allow fear to change you, but change your fear. Don't allow fear to change you, but rather change your fear. Me pacho ema ehun ensesa wo tebia. Na embom se wo bibia obesesa no e wo abrabo mu a sesa ehun no. Don't allow fear to change you, but change your fear.
Me pacha abrabo ayeboyi obi adi ye because that person took a bold decision to change his or her fear. Obi nso wadi here because o man ho kwan ema ehu esesa na tibia. Me sure say what they make answer there. Ye obi o hono mu atemi ye. Ne tibia. Said Yankopon si born no. Nanka opportunities bebre wo hono mu anko beti magina so nanka wode excel ana wode adi ye. Nanso ehu wo ma ehu di nanim. So o man ho kwan ma ehu no edi ne so nti ehu no esesa ne tibia. Na embom obi wo hono mu nso a ye wo ne to hiam na hyase na nyefe abrabo na nye. The beginning was so bad and so bizarre. Nanso no nipa no o take a bold decision and unti o change fear no. Wan fan she ne tirim say ya o metu hiam and unti mewu hiam. Wodi she ne tirim say emfa ho ene pepo ne tenten. Emfa ho ene amana no emu tenten. Me jampe and unti no I will not allow fear to change my destiny. Nemom I will rather change the fear in my life. And unti anope mi nkran hyesem eno no. Ebia wo kwa kopa adwuma ya keka kire o se company we dia wo kwa na se wonkita PhD ayemfa wo wama sa thought no wama sa perception na di wanim kan enu nti ehye wutirim se interview ne kra no be fail because ye din kan ka kire wo se wonkita PhD you can't work in that company and opa dem pesa me ka kire wo ene se you don't have anything to change but you have the right and the opportunity to change your fear. Don't let the fear changes you. You have every right. Anopai ema ohaw no kese no enya kese. Ensene adwen da wotirim. Enu nti ayana meta you see a psychological word bi a was psychokinesis. The power of the mind over the situation. Obi oho no mo a hey wo haw no beba. Nanso o man ho kwan mo haw no enini so because wonim say Nyankopon ma na adwen no obetime di adi wo how bia so nkonim. So say nipa no we apply what is called the psychokinesis, the power over the mind, the power of the mind over the situation. Emma wo how no ni so anopa mi nkran hyesem eno no many DJ afiba na yesin konyan and ye ba beso mu akopem se wo premo ebeto live on DLFM 106.9 ye kurekuremu enie eno nti anopa se what market ya ye she unkran nyene da so se adwumre no nsia bebo na wonko fie nsapan sa ubie store nso a Nyankopon wo ma customers mra yen papa no mo amoko adwuma Nyankopon woni monim wo ma munya bibi mfemre fie na nkwada ne fie nso anenye. That is our responsibility as men. E man no so kakra bia mo betimi ayede support me man mo nya ne kakra ma yen. If it says so far men so fan penesi e ma wo hena pakan mu ye ha kakra bia wo betimi aye no so ye na fa bo aba ma no na sanope wonso utu ana mo sa wo kwa akopa adwuma Nyankopon woni wanim o ma ne lucky no eni wanim o ma ne lucky no ni wanim na nsroma ne kan ho na adwuma no ba bia wo drop application no Nyankopon ma wo mo enfrɛ so that you can also bright within that corner that you can find yourself. Ya adwuma nie ya adwuma ne nyina no ya no ya de no na ya adwuma nti ade achi ye kasa saa ne ye kɔ na emom ye kasa ya no ye nkranhye ne de ma wo but ya na me bisa me say na ye nsɛm twerɛfo nso yen broadcasters at radio so yi da bia ye hye nkɔfo nkran na ye nso ye nkranhye ene de yen kwa na ye hye ye nkran me wonyonko bi a oton entade e wodome orani boutique bi me kosra no last week Saturday wose Okogyeabour mama mbusa wo more radio for so no e dia na modi hye mu hu nkran because always ye tesa mu mbom no motena se na mu hye ye nkran ana munye sei na monso dia na modi hye mu nkran na hwan so na hye mu nso mu nkran na say yes this is the question sese mu bisa ye mu bi your problem eso sen mo de na nso ye tugu baby ni aba
meti hey me problem meti gu kente mu a ade ma emu odu such a ma untumi chei nanso we are here this morning ebusa ohwa obra no asima no miensa abo apadu baako eho Midima for Herbal Clinic your number one herbal clinic yade bia no wode ahaban besa etu ase afiri ho anope wo nkrahye sem bia obetimi de ama obi a na wode abra me wo Facebook no eso ye streaming live on the official page DLFM 106.9 Midima for Herbal Clinic wo poku asemayira ye ton ade aba ye ba e besa asua de enepa enenso anhwe a medimu asem every some common no esafa emoa be ho eno ntia na ye bedi mu asem na ekoonafo mo ho tesen enenso ye ne nananom ekoonafo ebedi nkomo kakra me pacho Midima for Herbal Clinic wo poku asemayira enkran yade bia no a ewodin me pacho wada stroke ana Dr. Edu Jemfi Dr. Time da so say yade bia no eye tatia wo Dr. Eniso me pacha se wo kwa adinka frɛ doctor anase woni mpoku ase mayira ho so a wo betimi akɔ na emom no number no ya available ema wo mo a enim ho eno nti no afrɛ 0244 774 282 and 0500 72 another 7215 0500 72 another 7215 Midima for ye betu kwan a ye company ba ko pe na betimi de yakɔ wabra kwansi die biara ene ho ye Sundish Sam's Consult omo ye your number one travel and tour agency wodu betu kwan ebriti we mu na o visa eda won sem o might be to say United Kingdom wahima krom afenso Canada say a nurse for no area school no mu nyina botaye no say ye beko Canada if it's a Ghana de ukosua nurse no e be wi akina de to anwa mo on my way obi akwa doctorate degree then so or the to anwa mo or the to bo fruit eno nti wo ye nurse ni upese utukwan ekoto a nurse adwuma no so on my no me pacho company ba ko pe wonom e trusted omo ye trustworthy ye frɛ wonom Sundish Sam's Consult eno nti Canada de ye ka say na visa eda wonsem United Arab Emirates me pacho wonom pe hospital workers wonom pe nurse udru Dubai ye ka say adwuma na ba na emom ye pe obi a otimi kan brofo kakra Dubai no ye pe obi otimi kan brofo kakra because a hospital adwuma bia wo koye nurse wo hospital wo Dubai eno nti bomode sa won Sundish Sam's Consult betime din kita ho amai be to say Poland, Croatia, Greece, Serbia, Italy and Australia Sundish Sam's Consult ukosua de ukoye adwuma anampo sa ukọ for visiting bomode sa wo betime any one more din kita ho wono mo atan ye kese no office no e wo Ofanko barrier asofa Ofanko barrier asofa wo ben Wise Park Hotel no e wo asofa new station hono mo a wo betimi afre na oda yeso bebem 0244 291546 0244 291546 Sundish Sam's Consult was connecting dreams with opportunities. The long-awaited musical concert is here. This music concert presents Daddy Lumba to you this year. Logi Entertainment and Rotary Park presents the maiden edition of event of the year 2024. Ebusuanya meya domo 25th of December. Bronya Bosmedano. Ampaye Bidra ewo Kumase Rotary Park. Adwumtofo kukudam wogina esimpie so a womonum nsem efredom womonum nsem emedom gina Daddy Lumba Black Sheriff Kofi Kenata Fameye Ken Paluta Anna Wendy Shea many more no hwana mimi dinishe and until on the 25th of December this year Ebusuama yensia anwumre no nwotwe 7 p.m. sharp. Name say we pay advance ticketing.
na se bia pese wo book it to ho ana se bia pese wo to table e bia enamfo bebenti mo betwa hia mu ana se bia busuafo mo ba for your table and ticket reservation. The part of 0506 677742 0506 677742 and 0244 602 800. And as I open our ticket in so I will bet me a rush now about DLFM. Yen the premises had no more North Legon. Yen Wisconsin International University College, you know, and a direct opposite Agboba Junction. Bet me a dial star 714 star 003 star 4 hash. Now what they at our ticket on all networks. Media partner a DLFM. And a person who ya bebunu who ya Ghanaian asama making what say nasa language what ya said ya. Mene wona edi nkomo. Ebusia company bi efa emrante na maba wadwumem. Na ye pe wo mo a enim tricycle abobo ya wo munim twie. Na ye fa osa no a company no sachet water. Almost sachet water ho adwuma no mo ye. Enu ntie befa wadwumem. Na all ride the tricycle na nasa abobo ya now di distribute sachet water no se na be ya. Company no so beti manya secretary awoka no nti se wutifie na se wunim abobo ya no wunim twi a adwuma ba bo mode se obefre company no na no modi nkomo 0243 10 13 21 0243 10 13 21. This is your favorite mid-morning live on DLFM 106.9 and as obeti me afre wonom 0555 5 no miensa. Now about 27. Now about 47. Now the to 57 57. After so 0577 47 5343. Ebusia sa what say e bosika ho dewura. E maybe be ensi ukwan. The here na sa won be show interest. Ano pay e sika u benya na nso 150. Enso enye sika dro. The here na sa obefa with telephone. Na wa dial star 712 hash. Star 712 hash. On all networks. Now I follow the prompt no. You can also be the luckiest. Where bro will dial star 712 hash. Na fe with them. Simano makuma ku edu baako abo apadu baako ehun exactly 11:11 and play your sweet melody through all the night. It's DLFM 106.9. It's DLFM 106.9. This rhythm's gonna make you sweat. I will keep it till you get so wet, till you start calling out my name. You know, and I know, Lord, have it know. Love is made of love for each other. So I want you, and I want you back to be mine, my mine. What else can I say? Oh, baby. What else can I do? Oh. Forgive and forget. You can take me back for good. Back for good. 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 Take me back for good. Take me back for good. It's DLFM 106.9. Follow us on our social media handles on our website, DLFM.com. Send me word, no man, dear, no yo.
what did you take you? How does it mean why? No, I've seen me. No, I've seen me. No, I've seen me there. What did you take you? What did you take you? DLFM 106.9 And a person will be a mobile phone. I'm here to drink on motor. Go back friend gay be ne boy be nan kone no to drink come no aka say hello. Ebusuan say na would you birthday see wo 18th November. When a brantia of free Spain. Na or professional footballer or born a ball. Emma Spain national team no. Na or goalkeeper Emma Chelsea. Your friend Robert Lynch Sanchez. Yeah, on 18th November 1997. And when to say who do you birthday and young Kwana would you? When you are Brandt and Eddie Robert Lynch Sanchez.
Born on the 18th of November 1997. Was a Spanish professional footballer. Was a goalkeeper Emma Chelsea, the Blues. Na Osabo national team Emma Spain. Na Medru Spain dia. Na Madame Veronica Mante was Spain. Minim a one more time no. So minim say mentia good morning no. Say mentia good afternoon so. Say good evening so and a good night and a good dawn. Ning na ye. I'm here to drink on my day. Yeah, Kasu. Never see what I say. Hello. Many Jim number. Listen, come on, what a number no retire. I can't go somewhere, my papa. How many want that you drink on my chimney roll? Now, Kasu. Hello. I'll take Kasu. I will come on a kumia. And you will be a honor with tie pet, Nasa one year be a guy, and I say be on any girl or problem pet, no more percent or more cambo. Coffee tell our bonanopa or bonavia or bonanum red. The phone so said that's where it won more with me, friend. Now, telephone bearing, garing. Back you see, or Dobenie. And up a 1 birthday, Ubet Media Breme, our Facebook no SO DLFM 106.9. And once on a person wishing BBA, one a person which you know Fabreme live on DLFM 106.9. Ebusuan boy 1121. What promote to a best also. Odobe Ocran and my Maya. Na ohine ba kisi said they was ya te na no ho ama na no ho mfemfem no ya efepa I said this one in senfo so ya say DJ afiba de efepa na kofi de aboduseni wa anya bi nyame adom nti wa anya bi ano ho de no so wa anya kofi wo nwi ni go hen ono kwa ni na star boy wasi kofi Kofi from Enquires, but I am watching you live from Spinters Road, and I see DLFM. You are number one. You are the best. Now Richard Ahwe, also Okogyeabour, you are loud and clear. I will bet you. Me pato bet me di aba. Afisa and ebedi mu asam kakra wo hu. Mo ebedi mu asam kakra ebedi mu adoma bi hu nkomo. So what is ebedi emo asem a na kire se nkomo no oda ho no eye emo amienu bi ho nkomo and ye ba bedi enti na so ebedi emo asem me pato wonim se asem bi ho no mo a ye ne ho na so ye nka ema wonte ye wasem bi ho no mo a ye ne ho Nanso yenka ma wonte so wa ma wani ana ho no mo a yebekun wa ma wani ana ho no mo a oha obi beto wa ma wani ana ho no mo a mepa chawo yebeprawo wonim say ye ka say obi na danfo enamfo obi nam ye ka say ye I am not a prophet but ye ka say ye enamfo obi nam mienu atwa wo mo ho ebo baako bi ho po but esan se wo mo amoni din ti no ohunu se nye wono a me pa cho ye ne ho enti tu ho fo ansa na media bakwasam ne beto fom no me pese me bie eniema bi so kire wa ansa na media to fom so that me wi a obeti ase me say ewo busuyam ewo adwumam ewo efie ewo anyonkofam ewo babia asam no aye ka no enya wudin ne ebo ye nanso no sa wo de kwa adwendwen mu a ye ne ho eno nti ne se akutie bia enim ni wura ba bia efiri ba ya ne mi bekire mu akire wo
na mame enkanati asese sometimes ye gina the way a emo adoma omu leave o mabra boso na enipa ye de etu ye hofo na empempie no lessons adesua emoa esua free nipa ho no eye ketewa bi na emom de nipa esua di free emoa ho no edoso esene de emoa esua free yen ho eno nti kasa ye se akutia enim ni wura no me ba be kire ba bia efiri ba ye eye moa mienu bi ananam so asansem we e ba ye e pa to obetime de wadwenkyere nyina so abra yan e wo Facebook no so ye come redu ebisi ada so sana ba wona mani sana dotie dioni misubu na de kitobio odomo du mido kangaza wenyo fimpade ani ana we kura uno ana wanane odomini sani enyewe yeni nisika kitwanu sansu na yede bejeni oya baya bontine yatine pamo mekabiati mido our faith Odasunku a day yeah DLFM 106.9 a day and I mean to know don't kasapama aputene no kramo juli bibi choso ayabusa me day and so wonchiro da senibia e kan se kwa ko nyina wo kodudenti na moti atinase a day afenzi zama fanya kwa ayafanya kopa na wenye futupa na kwa mabwane se obraba tieni wasupa mamie na semenine unititiwa titi amagwaza uzima tibebre midday ebusia ba ye Facebook no so a ye de moa mienu be pictures e ba be go so oh yeah kofi ma aboa wodi nkan na picture no emra fiti samre ko de ebedi mu asem ebedi mu ankomo emo adoma ho nkomo odasunkumo odope yeah me pacha wo aboa wode sa kasa we e ba ye akutia enim ni wura no e aboa we ya kofi fa to so fa chechede no to so mame yeah all right odasunkumo mo ebusia aboa ya wada so yi wone na damfo bi wo mo na de sa kasa no ba ye kofi na fa ada picture no so ka ho enti the statement say akutia enim ni wura no aboa we e dance ni ujiji mi wa we o dance ni ba chechede anso ne ho otan pa ujiji mi wa enye kra o me pa cho sa kasa no akutia bi enim ni wura no aboa ya wada so yi me pa cho wa dance ni na emom aboa wo kan ye no wono so ne picture ye de beto so me pesa obehwe bie so that enkyerɛkyerɛ ne adesua na ye de ba no obeti ase from a VM no be my message or a drink cry many days one me pesa wo describe say ne wusi hu aboa ya wada so yi me touch him up because say what me ema me correct description a enkyerɛkyerɛ no obeti ase yi pa kofi ma achechede ne na so kakra me pa cho wo hwe aboa achechede a ye ka say obi an describe aboa ya wada so ya tortoise ya obi a wo de we a obesi a describe aboa we me pa cho wo be describe ne sen because say what me describe ne yi a e be ma abakosam na me de bre wo no wo beti ase yi pa ye bedi mu asem kofi wo beti mi ape omo mi yenu ama me
mo grade ni mienu mame so that we more describe here won be hu the difference between achechede no ene akokɔ no DLFM 106.9. DLFM. Hot at the eye. Meaning I wanna grow. Everybody and anyone. Baby, of a cobia. Yami Susan Binechi. Meaning Tamuntio. Okran and from a world. Well, be my anthem. Where the Kufia to me the brown akokɔ pa na to so yo. Well, be my anthem. Nti ebusia you hear you in Facebook no ahom you graded the two pictures the two images me pacha o hwɛ mo ani mienu a difference ben na wo mo mienu entem what is the difference between the cock and the tortoise me pacha o say na wo si hu mo mienu wo tro de mame a na ye gina so ne ye de aye nkyerɛkyerɛ no so that wo beti ase yiye pa what is the difference between the cock and the tortoise Kofi betra na musu asem bia na ahu empanisi e boda mo ayi bo frifie bia mi DJ ene mi Kofi Taylor yi omunim ha wo mbe obi anim ha wo si hu aboa yi afi ba nso ha afi me part of a microphone we mame ye hyase frifie hansa na ebusia bra Facebook no so na fa wadwen kire no bra yen how do you see these two animals what are the differences between the two Kofi apom design of anyame adom na so me ho ye na ye de rade ase Kofi image si one na de gu so abo achechede tortoise ene akokɔ meboa Kofi from baby a wotie say na wo si humwa emi no difference be na da wo montam difference ne say ba ko shell mu and abaku ewo feathers yeah fabricatory can say omo friend say intakra okay intakra and baako ye fast sen baako de hin go kan baako a chiri akokɔ ne ye fast sen tortoise no okay yeah but I think say o many yase okay so I know the similarity that we similarities that don't want them okay what we your description no Debbie okay to us right baako more sharp sen baako tortoise ne more ne very sharp so akokɔ so more sharp akokɔ more so yeah sharp I think say tortoise ne more ne heavy sen akokɔ ne more no okay and akokɔ 9 tortoise ne 9 enti agrek no achechede were quadruped yeah yes animals with four legs yeah okay I think they no pen and meet me I can feel like enti can the animal come because one more ehwe on Facebook no one also be what different ways of describing these two animals what's the one achechede no was a dontram was a shell what that came yeah that be ana ne more no so as a tick sen esen akokɔ ne ana we say achechede no ye slow akokɔ ne ye fast yes in terms of movement no Nembom de da omumienu ntemu a eye asesesem asesese omani womani kosua yeah omani kosua oh okay so the way the shape is and yes sani wu hu sani amimi hu no okay afi over apom tisan wako Kofi afi ba emu amienu wu hu omusan over me meka say achechere no so da won tem is achechere no okuran se kuranan ana ai akokɔ no so kuran tabang se kuranan mienu okay ana akokɔ no sa won takra won to ne tonko a ya ne to no ho no se ne nsane de ne de wo horeda okay ana no to
ne tonko ya. Afi wa he na we panya shipa. Na de din takra ni no tuana. Aku feto. Enfiru kra kana to no benko. Ofa ana ohwe achechede na Okay. onze na ne kong ne nanu na ye na different from akukọ no so de. Difference in it is saying Onze akukọ no de no atwe abakakra na achechede no de ne hyem. okay, aye ne kon no. Yeah. Okay. Ohwa ehyem. Ana wangani no enso no achechede ne de ne ye black kakra ohwa anu ne ye black ana akukọ no de no black wo mu ba yellow bi wo nechire ana achechede no se da de sengu se de ebutu na echi. Okay. Yeah, ebutu na echi. Enti onso de no no ho. Oh, okay. Serious. Abusuan we no aye Kofi Taylor and DJ Afiba. This is how they see these two animals. Say na womo esi ehu wonom. And Kofi Taylor ka say emwane mienu womani no ese womani ni yepe. But Afiba nso kire say achechidie nani no eye one color ase eye tuntum kakra. Na emom akukọ ne de no akukọ ne kita two colors. Nani no ekita eye two colors. Tuntum kakra ana ase yellow bi enam akire. Enti obia wo hawa we si hunu bibia from the angle ai nipa no wogina. Baby I'm smitie ebia me so me wo a way of seeing them. Ebia dem so me kan say achechede no ne skin no eye wore kakra eye rough. Enu ebia dem so bia metie na bia me so me hunu. Na enkomo no enie me pacha wakasa aye say akutia enim ni wura me pacha wo aboa kokonini ana de baaye akutia enim ni wura eye aboa ye fene say akokonini won na de baaye akokonini ne brofo eye cock won na de baaye me pacha wo emoa mienu na wo mo ebutu apatase a wo mo edi agro na emra wo mubutu apatana se a wo mudi agro no se akokọ se awia bose ye a wonya baabi a emfutro wa afiba aya na ubosi wo funtum futro ne gu nachi yesi odware se obi ahu ye fi a wodi nsuo ne dware nanso akokọ ne hu ye fi a omuru nsuo ne hu ye fi a oburu mfutro fatu utiri mu sama me eno nti emoa mienu ete apatase a wo mudi agro as menka na eduase because ni obi a na enima pata so emoa mienu eguduase a wo mu edi agro ana wo mo te se wo mu wura etia mu frɛ ne baba emu ase ebi akofie tumrika bro na ma menete emu no kofie tumrika bro na befa ensuo si jaso na yenkum achechede na yemfe ntutu ne ho Kofi se wutie nkomo ne ba emwan mienu nka bi nhiem wo mote apatase a wo mudi agro ena niwura atiemu efre ne baba emu ase Kofi tumrika bra wo na befa ensuo si so na yemfa entutu yemfe yenkum achechede no tie o na yenkum achechede no na yemfa entutu ne ho me pacha omu amokum achechede pen yemfa nso ohie ana tutu achechede ho me kum achechede pen achechede wukunu a edni to jem na ne fundaka na ebutu na chi no na ayemre na wo de ade abobɔ no wayi body na eden afrim and until there is no way say yedin so ohie ebetutu achechede ho na emra wo mo edi agro na wo mo tie sa asem no ehwa na kokɔ be men wo ye steady no wajai agro die no aye steady achechede ni ba ne ho so no na akokɔ atomura mu adwane kora
ana obusa nsa masa na he na wokọ was not the one tia asɛm no a maame no ka ye no ana ana was na sɛ wa mawudin was yemfa nsuohie nsi so na yentutu akyekyedeɛ ho mekura mpo a wobɔ medin ne manwane so why are you running ana akokɔ ne busa akyekyedeɛ sɛ mepa akyɛw wo yeku a yedi nsuohie ne tutu ho yeku a yedi nsuohie anedware wo entakra ebi wo ho ana ana akyekyedeɛ se da bi no se ani asɛm na maame ne kan no ɛyɛ mea na ɔyɛdan wone me asɛm na maame ne kan no mea na wone me enu nti mefa me ho adwen ana akokɔ bɛ man oto nwuram se pabam enu nti akutia bi wo hɔ no akofi ɛyɛ wo ne yɛbɔ wo enim ni wura entena se meye mowudin ansa hwɛ enamfo miensa enan bi nam mienu ate wo mo ho ɛbɔ baako bi ho pɔ anopa yi ye mo ni din ti onim se anye ono a na ni betie na odafun dakem enu nti abusua ba yen Facebook no so a esasa wo behwe mo emienu so that wo hunu aboa we a wo behunu enkomo a hefa ne ho na wo hunu we nso a na wo mo ye namfo a wo mo ben pa nenso no esense ya mo akokɔ ne din nti no na akyekyedeɛ no ene ne nya adwen ada na ya mo medin na wo dwane ade mi din ne eboye wo se ne ba ne mfa nsugohie nsi so na wo mfa ntutu akyekyedeɛ ho wo akokɔ wa modin so why are you running ana wose da bi me na ntakra wo me ho me nso ne yekumi adi nsugohie dan etutu me ho enti the fact say ya mo medin no nkyerɛ sɛ mentena se ma owuo metome anopai adesua bɛ na wɔ saa de we no enti wo tena hɔ no mo ame abɔ wudin ansa ame owuo na beto ansa abrabo a yɛbɔ no mo ani na hɔ ɛno nti abakwasɛm wei ɛyɛ ni da hɔ nsɛm ana sɛ yɛde ma wo na mame ɛmfa ɛnsom obiam na wɔtwi sakwanya ne ba yɛbɛwie akanfoɔ musuakuo ɛnwɔtwe ne yɛbɛwie ni nyinaa ɛnɛ me wɔ nananom ɛkoɔ nafoɔ so mepacha ekoɔ ne brofo ɛyɛ stag kofi so nim ekoɔ aboa no a ɔte sɛ nwansane na bɛbɛn bebree no afi ba de ɔno wayɛ bɔfo pɛnti wakum bi pɛn afi me boa ɛso no asase odofu na oni sa ɔno echi farmer ɔyɛ farmer kofi ana waboa me sɛ menya ɛyɛ ekoɔ ne picture ɛwɔ Facebook no so a me pacha mu aya na mota hwe wildlife no aboa no a wote se nwansane no a na beben efifiri bebree no okita complex horns ye frɛ no stag ekoɔ me pacha ekoɔ na nanom mo nkomo ne ye ba beboyi enu nti se wo ye ekoɔ na ni ata waso ye pa me wi a mebie phone lines no akasima no edonko no 19 minutes to 12 yetena sia yesua de pa me pacho emfantefoɔ ɛfrɛ ekoɔ na abusua no sɛ kwanafoɔ wo mo de no ene ma kwanafoɔ na me pacho sɛ wonam baabi na wote sɛ yɛfrɛ ekoɔ ne asimpi wote ekoɔ ne asimpi a ɛyɛ the same as ekoɔ nafoɔ saa ne yɛsan frɛ wɔnom ekoɔ ne asimpi anaasɛ asɔkɔrefoɔ mepakyɛw yɛfrɛ obi asɔkɔre ni a menka sɛ obi a wofiri asɔkɔre biara anaasɛ asɔkɔre mampo biara yɛ koɔ n'ani o na mmom no ekoɔ nafoɔ wo mu die baako a ɛhyɛ ntoma mu paa no ɛyɛ asɔkɔrefoɔ anaasɛ ekoɔ ne simpi mepakyɛw obi yɛ koɔ n'ani a ne mmerane ɛyɛ ahwene a ɛda yawa mu ahwene a ɛda yawa mu ekoɔ nafoɔ ne yɛbɔ mo saa mmerane no ahwene a ɛda yawa mu Ovin patro afi ubetimi activate cameras na mama
ɛno nti sɛ yɛbɔ obi mmara ne sɛ ahwene a ɛda yɛawa mu a ɛkyerɛ sɛ nipa no a yɛbɔ ne mmara no wɔyɛ ɛkoɔ n'ani na abusua abakwasɛm kyerɛ sɛ ɛkoɔ no abusua no wɔn yɛ the mother wɔn ɛyɛ the mother of all the families wɔn na ɛyɛ the mother yɛhu ne sɛ wɔn na ɛwo abusua no bi anaasɛ musuakuo no bi ɛfiri sɛ yɛwɔ abusua no bi wɔ hɔnom a yɛmu bɔdin wɔn mo ɛfiri ɛkoɔ no abusua nom ana ɛte wɔn no ɔmo ho na abakwasɛm kyerɛ sɛ ɛkoɔ nafoɔ wɔn ne abusua a anaa wɔn ne nipa a wɔn di nkan ɛkɔtena adanse ɛno nti ɛkoɔ na people were the first people to settle at adanse na ɛkoɔ na abusua no abakwasɛm kyerɛ sɛ wɔnom ne abusua a wɔn hyɛ aseɛ sɛ wɔn mu si adan ɛno nti ɛkoɔ nafoɔ abakwasɛm kyerɛ sɛ wɔn na ɛhyɛ adansie aseɛ ɛno nti yɛfrɛ wɔnom adansifoɔ ɛno nti na so ahwɛ a nana kejesi a we dealing in building materials yi yɛbɔ ne mmara ne sɛ ɛkoɔ ba simprɛ mu anaa meboa ɛno nti ɔdansini ana adansifo adamfo yɛtaa bɔ ɔmo saa mmara ne no ɛno nti na nana kejesi yɛbɔ ne mmara ne sɛ ɛkoɔ ba simprɛ mu adansifo adamfo ɛkyerɛ sɛ abakwasɛm kyerɛ mu a ɛkoɔ nafoɔ wɔn de di nkan esi dan first ɛno nti yɛfrɛ wɔn mo adansifoɔ na yɛsaa bɔ wɔn mmara ne sɛ sɛ wɔsom ne hɔnom a ɛkoɔ ani piesie yɛbɔ wɔn mo mmara ne sɛ sɛ ɔsono ne hɔnom a ɛkoɔ ani piesie ɛfiri sɛ it is believed sɛ all the mammals ɛmoa no a wɔn nan yɛ nan ne nyinaa no mammals ne nyinaa no anaa saa mmoa no a wɔn wɔ saa family no mu no sɛ woyi wɔ sono firi hɔnom a yɛhu ne sɛ ɛyɛ ɛkoɔ ana ɛsɔ soɔ ɛno nti yɛbɔ wɔn mmara ne sɛ sɛ ɔsono ne hɔnom a ɛkoɔ ani piesie mepatɔ abakwasɛm kyerɛ sɛ ɔyokoɔ abusua no wɔn mo efiri ɛkoɔ na abusua no mu na mmom no kane na wɔn bom na biribi na esi yɛn mi nkyerɛ mu ana ma ɔyokoɔ no ɛte wɔn mo ho ɛmɛnɛ ɔyokoɔ gyina brane ana ɛkoɔ na abusua no nso gyina brane na abakwasɛm kyerɛ sɛ ɛkoɔ na abusua no wɔn ana edi nkan introduce ɔkyeame dibrɛ ɛwɔ akan abakwasɛm mu anaasɛ akanfo amammerɛ mu no kane na ɔkyeame eni hɔ na mmom ɛyɛ ɛkoɔ na abusua no ana edi nkan eyi obi a obedi dwuma sɛ ɔkyeame na akan nhyehyɛ mu no yɛwɔ hene bi a ɔbɛtena ase ne yɛfrɛ no awurade basa in the 15th century say Ghana yɛwɔ 20 and I say wiase nyinaa no yɛwɔ 21st century so in the 15th century ana wɔ hene bi a ne yɛfrɛ no awurade basa wɔbɔ onipa bi din a ɔno bɛdi dwuma sɛ ɔkyeamen ɛwɔ akanfoɔ amammerɛ mu na medi nka kyerɛ mu ɔkyeame no ma kyerɛ mu sɛ ɔkyeame yɛ nipa a wɔde wɔhena no asɛm ato dwa na wɔhene bufu a wɔnkasa na sɛ wɔhene bufu no so wɔkasa a wɔtumi di atam wɔhene nso wɔni atam wɔ badwam ɛno nti sɛ wɔhene kasa na sɛ anofom ba anaa mfomsoɔ ba a wɔn a wodi dwuma sɛ wɔkyeame no yɛse ɔhene kasa na sɛ ɛkyea a na wamene na wode papa no ayɛ dɛn ato dwa ɛno nti sɛ wɔhene mpo di atam na sɛ wɔkyeame wode to dwa a ɛnka wɔhene atam didie no ɛnka mene atam didie no nafa foforɔ bra
ɛno nti abakwasɛm kyerɛ sɛ ɛkoɔ no abusua no wɔn ana did the introduction of Okyeamen linguist Okyeamen dibre eba akanfo amamere mu me pa cho se obi eye ɛkoɔ nani na so Okyeawo a ya agye ne so ya akona anasa ya obatampa se ɛkoɔ nani Okyeawo a ya agye ne so ya kona anasa ya obatampa me pacha ye won kunya hodo pii ewo akama mu ase wonye ɛkoɔ nani a wontimi ntena so hene de edi nkan eye brekum me pacha brekum akunya afen so adanse akunya me pacha ogwa aman hene akunya osabere makwesi ata yewura mechia wo se udru Ashanti Street ya anasa Ashanti Road udru Cape Coast wa ye Fresh Street bakwana road bako Ashanti Road udru hono mo a yewura osabere makwesi ata ogwa aman hene ye se ni statue kese efe pa ana esi Ashanti Road no eso nti yewura awia yi anopa yi se wote yanka ye bu emu a na ye tia wo pa ana afen so no asokore afen so asokore mampom abenchem wiamo ase adumasa me pacha wo adumasa se ofiri bomfa na wo ko adumasa afen so no dua ya nkwanta akonya ana afen so no kona wo ko agona kwan no so amampon kwan no so kona ne agona dia match de bo onwom no me pacha okona konya eye aye ekona ana kokofu asaman adanwoma se me pacha wo ye wo pachi ye wo ewu adumase ana agona akrofon so san konya we nyina no na nanom ekonafo ye mamopia ebusuan kasima no maako edu na wo premo ato ma memi ahoma no na memfa matiefuo ye ntimi ni dwuma ne ensore nko enu nti wo ba yesua de mienu akutie bia nim ni wura ba bia efiri ba ye aboa kokọ na de ba ye ana yesua de nso adia fa nananom ekọ na busua ne ho ma ye ni nkomo kakra 0534 050199 ya ma ne nya snappy emame na onua nso emra bi 0534 050199 and 0593 406565 oba ebetimi adi nkomo me bacho ye kafra twe ho free radio no ho kura ansa ne akasa na se obadwom no a me bacho ma twe mo me bacho odin de say na free me free hin bia no KPB me kasa free Ghana track Apele Boys secretary ni me bacho ma mentie we yo eba no akoko eni atibia no bacho me fra dance formula okay akoko ni atibia no omo me ni nyina na ewo apata na se omo me enu nyina ada na ewo apata na se enti ma me ni tie mu se kofi fansuo siso ni ntutu atibia no no ma me no ankasa bi mu dabi wa mo obi adin wawie enti kofi fansuo siso ni ntutu na yenku atibia na ntutu no no atibia ka tira akoko se ya modin ada na wudane akoko mom ka tira atibia se atibia hweye na nkofu pese omuku ana o si he te bibi na ye ne tindi e boy no ye bo mi di na enso mi ye ntutu me ho ye mfa nsusi ntutu me ho enti hwawuye anu nti na akoko odwane ye no that's right asem no meda se papa Martin yo bodi tira me from Great Van Dam mamintie o dem ba jo o start no me radio nti ma na o ti akona pono ya sifi hin na ya aboa be na ye kra aboa me pacho moase no abakwasam kire se adanse ana moakra aboa no eye ekuo aboa ko me da se wo frɛ me na sa wo be radio na watwe ho na wonu ate na se be ya won distract yen ma chen. Hello, good morning. Hello. Bacho bodi tira me. Hello.
What's a menka? Hello. What's a menka? I'll say hello, beam. Body into the million to us. Ohina Oboni Dino. Ohina Oboni Dino. Patronu di Akonya of fine. You are the Basano. Me pacho. Baby, Odi Akonya. Twaso, yent me enfan to that. Name Kafra. Oh, ya wabakwa se mini bi wo hono mu aye disie ye fra no ntoma ntise ya modin a ya amonya botre. Ono ne ohene a odi nkan introduce the work of Okyeamen in the 15th century. Mahai ana mache. Baba. Sa kwode. Baba ma. Meje so. Baba. Me pacho mi bisa wadi. Mi mami gbeni. Mi papa asantini. Mi di ade we. O mami ye den. Mi mami gbeni. Mi papa asantini. Mi di ade we. Asa akanfo nso ye ni agade ye di enade nti se o mami ya gbeni a you belong to o mami side. Na mi mami onso no omu di agade. Eni o ya adamusa. Ìjọba mbese ocheme mi pese mbese ocheme bi ade. Mo ya dan. Nton amebo. Mo ya dan. Nton amebo. Eni bebi am di ade. Sa enton de ji se obusa o papa o. Da. Enton mi papa mi ni ade o mi papa mi ni ade o mi ma. Me pa cho tie. Ofa. Enton ene abusuan nso ya dantam ye boye maame abusuan na ya boye papa enton. Enton no eye honhom a anansunsumu a papa bi adeta ne bachi. Enti maame eni nton eye papa nko na wo nton. Ye boye maame abusuan na ya boye papa nton. Eno nti ya mwamo mixing mi enu 0534 050199 0534 050199 and 0593 6565. Edumre bia ubusa obon ton be ya otimi kasa mebo agona ana mebo asona ana mebo we me pato da bi eno ya busua eno ya maame side na emom enton de ebi ene bosompra ebi ene bosompo so papa bia wo ne nton a obonti ya momusa mo papa nom enton ne abusua na nyepe maache ya obi ade Jacobu be ma no Akura ma ha. Meje osumo ofase. Ofa muni adwuma wate. Obi ni emani so. Ade se de sa akwade bebusa e. Ye monton. Ye gale nton. Enton your papa fam. And ye jesu sum se de papa wo kan. Anu mi ka se na mi sa na mi yare. Na yare mo den pa mi sa na mi se de ko na den. Omo de mi papa debua. Ntoma kese na papa tukwan na me wofa ebe fa ntoma ndi kudu me ho awia kete bi mfifire timi ni dware ni a afemi na me ho atomi mienko eno nti ofa adanse ebra nanan mo koyom kokodu o na bodan a etese dan esi ho ya danse akokire na mo tse dan si ha de a adenti ni yentna ha na bodan kwa de otutu egbu mo emo enti edan fi ha ena emenya adanse. That's right. Eno nti ekona simpre na no abakọ ahwenye wo na di nkade ahwenye to wo mo nsakane enti wo so bi ade ahwenye ato no nsa na onye ko nani a no usua ekona fo no mutimi wo ma akraboa anoma timi tonkosuagu wo ma pampem ehwane wo bra wo nka na hwe. That's right. Wo na omu yekuna yeyi wo mu kurani ba no yeyi ni tiri ho nyina yedi nkutafa wona ne na agusika ya awam ekwo na fo no mera se na haye kejebi ai o kana wajabi wentimi enyina so mefa me last call na fe media si na wo premo atu de na news is happiness my hein. Hello my hein. My hein me pacho you ho twon ho free radio no ho Opening kese me pacho within the sana frame me frame the film na kwabna da kwa na mpacho frame free here it's the free Madina na mpacho ma ntie we yo adansi asem na woka no na pese me so me kakakra wada ma kan nyina
Obusi min Kenya view. And you can't watch a beer brand of Quentin or Jabby. Medasi. Babacho. Adansia Kunyano. Nekesia pa no na eni adansia ko kire e wa ase fomna. Ha. So de na papa no e kire mu no de e no ano no na mum akunya ne de adansi fomna ani edisi ye. Na eba no adansi no na wo ka asem bi fa ho apart from akokọ ni we ni de no ka asem bi fa adansi no ho. Hodum no na me can say to my dream so. No na me person ka o kai me no because no na number 2. Any empacha o yabra no so aso ntine bia min kai obet ebra ne ba nyame adom o kyena bia beto aso. Me da se. 12 na bo ntime ka se me kyire mu ebefa enkyire mu foforo asaba mpacha watema se. O tia me asem no ka me ken. Ebra na so nyame adom ha. Oh, me sro. O say Empenis kitwa bi majabi. Nyabotre empenisi wu twa kwan akwete wa haba eduro no na obi nsu ado na wu twa to go. Ampanka o de committee eti ankonfo de so na nka kwate me de no. Entiaso anza. Nyame adwa wachina adesua wo we no mu nti wachina be se su bi ma ho den ne ba. Medam wase papa matiefo na ben bruta. Ebusia me so apram to breakers your boys happiness your friend ajemensem adwa ajewa. Adwa se bibia boko de. Nyame adumo na so e. Ti se usuban. Ana ye fa. Oh yes me ho ye ntina make na dey. Enti enshiraba kojo sami bi ni adwa ajewa. Media news is up next. Media the Okogyeabour Ocran Sakati meeting Kura Kura is here. And DJ Afibatu is here. Meeting with my Roman father. Stay tuned. News is up next. See what